deɛ nyinaa ma wo ɔne Yesu yɛ kamfo di ɔbɛna de yɛ afɔsena nkɔma nsuo abɔdeɛ deɛ mpa ne wo ma na mmom wo a wobɔɔ yɛ ne ɛdeɛ ne munyamea ne gye bɛma wo ɛsiane sɛ woagye nkumi yɛpagya wo din wɔ teasefoɔ Nyankopɔn animuonyam ka wo animuonyam ka wo agyedifoɔ nyinaa ka amen. Hallelujah. Amen. Shanka Radidin. What will share our TikTok, Facebook, and also YouTube Radishirao. Now, FM Small Mutia Radio Swingina a Sida hour. Every say, when Yankopo Nipa, when Yame Aqua, when Yame Suma for, and so at the Radin Yankopo Asama. What dear man and Tassamo, dear man, a yebrimo. That P now or bad for dear, so Nipa P and your fan with ye, Nipa P and your dear. Now, one was summer woman is said, one more you boyina Kabushampo Yapamo Mofra, they are sick, and net the Brena and your funeral our woman. Yes, the Brena so and Yama and Cha Omoba war. Yam shall Omo Yari Omo Tomo, Woma Wabro Chra. Yabria akan wa mo brother baako oso okwa adwuma no atware for 1 year okwa abrochi ontimi nya adwuma but na ya ka say awurade na papa yinsa so ama ne ho ato no onyame ni pa onyame ni pa sonko a enne woni wadi ahia na ne din no adi Bishop Albert Saki Kwapon eni die kwa so yankoya papa nche Bishop ya mo akwa baba afidie so Osofo bejo so aburu nyame hira papa na mompo motisan nyame na ntuno ye pa Mamemfa akwenya Nsunamenchia Sumpa TV, Sumpa Radio, Facebook, TikTok, ene YouTube nyina ahwefo ne etiefo nyina memamu nyina jo. Amen. Ebasida awa jumedie so. Yes. Enem samu nyina mohoye. Enkanka sida awa ahwefo ne sida awa etiefo. Sambre bia mo sai mombre ne wadaje. Na mo de follow sida awa sayampon ya enya ade a oye dan moda bebre enna no ase ayedan asesa bi wo ho a obomoden se gise o follow sida awa wie yampon ansana wada Nyankopon hyiramo na onyamo kese na mre bia de meka ne se montintim na mamu hihim monkoso wo soma adwuma yinmu na yenim say ya bere no erenye kwa de biara da na sida awa no mrebia meka cho se enye TV anasa radio program keke na ye platform a nyame tumi ni nyame ahoɔden edi akire na nipa dodo no a o follow program no o di adanse akese na adanse no menu ye ho adansefo e bi free Europe they be free Asia be free Nkran sakura de takwa nyane enkuransa mase bebia adanse no eyepi mempai bone se bosome Nyankopon ma wadanse no bi bosome Nyankopon ontie usufre no bi bosome Nyankopon ma odi awoso wakoma pani bi Nyankopon ye ochaso Nyankopon no ogusu a o cheche na adom no na mempai body say enede ni na wotwe bosome nyame adom no ebe nso so amen sida awa ye base a ye se fa phone no na fra obi na obi so fra obi na ka kira ne se brei die TV na ti ko kakra enti onfa eye ni radio no onfa nto sompa na onsan fa ni Facebook no onlog sompa na TikTok so no almost Sida Worship Center na YouTube so no unfollow ye e was sompa na Onyankopon nam ne sayo so oberechi ye na obeye nshida na uwie so a bomoten asem obehye ama afoforo so ahwe bi ni afoforo so etiebi na wa bomoden so de o commerce so na ayeden aba na eneden eneme pese ni papi na kasa Wama men shiamo ewo TikTok no so na esube huri na men say shiamo so ewo Facebook ne YouTube na ubeye nshira hallelujah
So okay, Daniel chapter 12 na verse 3 na ose na badwema no ebehyen na wona otimi bomoden etwe nipa dan nipa pi kotene ni mu no obehyen se da pem ensroma enti se wo share link no na mo link no so na onipa bi nya oje ema ne kra wo share link no wo na waye dan wajesa okra no nkwa hallelujah amen shalenke no ma foforo eya fa comment so emra hallelujah na sani enim no ye ba ebia na yo hoho enene da di kan a wotwam wo TikTok a wahia yen wotwam a wochinchim radio akoto wotwam wo Facebook ni YouTube a wakọ wa den wato ye ho a bo modin se woni ye nwen osi se no ndu no ebebo na ma me fa kwanya so na MCR for asset se mo chinchin fidie ne nuama esiesi kosto ne nuama Yakobon enhyiram systematic price ene eya azuka bema mechiachia mo David so baby owo bia mechia so wo kumasa na se wadun kran na enya senketoa se asode na motio se de na motio enya senketoa motinyu na ano aye den ewo MCR ho Yakobon hyiram ho obo adwuma ma me nko eye takwa na DJ King ma wajo eba ene anwumre sida awadwumadie so na mentwam hwi ko enkuransa DJ Papatos obo adwuma wo enkuransa nyame nhyira na mentimi entwam ewo tachiman abramenchia brother Philip one na adwuma yefo nyina brother Philip tachima F Nyankopon onhyiramo ene osofu mame otutu etuo nyina nyame nhyira manyane tie se de etuo na aba form Nyankopon onhyiramo ene nwumre yi safe na wo hwe ya utie ya eya fa insosi TV na nim radio no so o phone no nchen edumra mema ya peja na ya boso mpae o documents bi o pese ya boso mpae ebi so obibi yare betimi oni nchen for ni photo tu eye o radio no so o phone no nchen Nyankopon nam ne dom so ne na hoɔden a edi dwumade na chi no ebo awuramu na obi so se ne babi asɛn ne babi agensemu mrebia meka cho sai na oba na enya saa na ɔte na sa afu 20 minutes sa na biom babi a waduro ne de waye da wagensa na ohia sɛ nya ho kronkron nankasa ɛde ne nsa yɛ de ɛka no sɛ na nyamede ne nsa ka solo ɛwɔ Damascus kwanso no ɔse free saa da no ɔne honam ani moja ento ejina piem hallelujah amen eno ena kasafidie so ene ye ka kyerɛw sɛ oba no nyame betimi asanya gye no hallelujah amen nti sabre die ye bɛkɔ space ne so ɛyɛ TikTok akɔ Facebook YouTube kakra yentimi mo bia din na ye manipa kakra bia kwaba ebesida awa no so sane obi bia nim sɛ ɛda dwoada bia sida awa no eye intercession prayer eye odiman paya ye die na odiman paya na anoba ye de if say na otwe enche ba aso emo nsem no edoso yanko Facebook na yanto aso TikTok ni YouTube Bishop Facebook no so ano den na Jesse wa was so patience do was say or America Anthony Amponsa asomani root sa enso na mami pokua enso ejinato oche Gladys efiasie duwa Charles Adam Ishmoto Hanamafo Felician Chua Pedro wa Medina Cruz Vida Sapon Magios Sister Comfort enso ejinaso Aisha Dauda na Nefia ewoso Efia Beauty na Nana Eyere enso ejinaso NP na me call TikTok no so sanso ana inshiraba ewo ho I am Ishmoto ho Leslie eya ewo ho ya wonder ejina ho Erabai ejina ho Di Maria ewo ho sanso ana dodo na ewo ho a omone yen esum ewo ho pa me twaso ewo YouTube no so a Higa Amwa ene esum ohima dufi ewo so Anthony Opoku ewo so Blessing Amwa ewo so
Rose Apia Boache ewo so, Ernestina Gomez ewo so, Zinabu Amedu ewo so, Inshiraba ewo so, Ohima Dufie ewo so, Sergi Petrovic ewo so, Ernestina Gomez, Beatrice Amoakon ewo so, Bishop Kwapon ewo so, Safo Samuel ewo so, ene ejei abena ejei enso ewo so, Ernestina Apia Kubi enso ejina so, ene dodo na ewo YouTube a ene numri omani yesum dende ya mamo nyina kwaba eba sida awa dwumadie eno so amen na mre bia ye ka kire wo se na wotwe enche ba aso na wotwe no emonsem no edoso pi na sida awa se aye bad ye de bra hwefo na etiefo ne se ehefa na ye janom nyankopon no wo. Where is the God of our fathers? Yeneja munyankopon Abraham ni Isaac ni Jacob David munyankopon no ehefa ena wafa nyame na wahye ye bo se onima adwene kwa odwene wo ye ho se nyamusuo de ose eye adwene papa oso obema ye wie ye papa eni da so no Jeremiah chapter 29 verse 11 no sa nyankopon no owo hemfa ono so no san hye ye bo se ye nam ojamu a okan ye ho na se ye nam nsuomo so a okaya ho esubontin timi move fire kraso na na ye bisa se ene ekosen na te say Isaiah chapter 53 no so okache se ni man tampia no e no de saye ya wa ene ye bisa se ekosen na etesen e wo fie ho ebusuam ho asafo no mo ekosen ene yade no doso ene owuo no edoso ene di pentimi nyini nche di pentimi ni ombre so aba ene obi hweye obi tie ye ewo obi man so this year senior yesi wura winter imu achepa sana awo ni snow mu nipa se bre nipa bebre wo ha de one okunu ko bre one na yire ko bere obehu na waregu aba obehu na obonefo bi akuna to atwere na bro ko bere nyina se ototo niama wo nenchi wo oman Ghana mu na waba bedi ne bere so aba no ebeduru se obefire oman foforo so aba no ode yade na eba ana se yede ne mu na eba nyankopon na wa hye ye bo se ye nsan na dwuma so no nam so obehira ye na ye bedi ye bere so aba no sai nyankopon no na ye ba ye bisa ahwefo ne etiefo se we ya hintasema ye bisa mo se sai nyankopon na wa hye ye bo no o efa o how no doso ndodo mpanyimfo se ade be chimbi ade chibia ne ante asembone a yechi enemo a mo follow social media TikTok YouTube ni nneoma ene wo hwe nneoma etoto nipa gone too soon what a shock obituary ehu ahodo ni amani nyane yade ahodo osofo obehu nipa legend ahodo mabobra ebi awie ye eyawere hosem Agidin aso na wie ye no nti obi sa hyase na nya den yo ewie ye no enti 2026 na ya mebisa se ebe wie wo san se nyame ama na no na ye ba fidie so ye ka kira hwefo da tiefo se ye nyankopon no onsesa se ne na asem sete no o se onsesa se ne ote nura ene ne okina no otesa da pem na oso ntemense sanda na de baako ne se ose onkwati na asem enye bibibiaro oye na ne ye generation a yeso abontwere eye 21st century yesi asore ne de ye bekọ osofo asore ye bekọ bible no ye bekenkan preaching ye betie anso nyame asem no de yamfa nya dwuma en kwese da na me ka kire ya asafo eye Sida Worship Center se kwen kura ye fa so ba asoro kura na kire se nyame te soro kura na wa hwe ya onya yakoma so ade man osofo efri juada ekose memre da ebi ye health workers ebi ye bankers wasafo imu ebi wode ben local government ebi so ye friends military ebi wo ha police service for osofo obi ebi ye dwadifo mi bisa tambe na bi frifie kwa adwuma ebi ye 4 am 5 am na we frifie osofo 6 am na no from juada o
ekosi fiada dwada kosi memneda da baako a yemfa besom nyame kwasi ada baako na ayese nyankopon no ase opaya acho ya besom standby asafo obi ya memneda kwanhwani na wotwe ni nyina odi aye na dwuma ose kai homeda na di no kronkron na nsia na fa ye wadwuma da eto so nson no eye wonyankopon no homeda emo de bible no se enye adwuma biara asafo ne ye central market wo man Ghana mu eye akonkran dwom ko Sunday Kokanishi dwom ko hwe Malata dwom ko hwe Ekaswa dwom ko hwe Domi dwom ko hwe ya ahodo ko hwe Brakumase Central Market kwa dwom ko hwe Edwisu dwa kwan nyina omusi kwan nyina Asofo eda nyankopon se yemfa nsom no enenti nyamete soro a sa wo kan Deuteronomy chapter 28 a o se ne beba se sa wo bedi ne mransem ne na hyede ne na temudi a o hye onyina yesu a inhire nyina beba ne beba beto inhira be kan wo fie inhira be kan wo difre ne inhira kan wo fiba inhira be kan wo yefuomba from verse 1 sa ko si 14 asofo inhira ewo nyame asem so dim enye nhira wo akonkyerem enye nhira wo mpabotentim enye nhira wo for the bom enye nhira wo nyame asem so die nyame mara asem so die ena mi bisa say 21st century osofu ye di nyame asem so de twato nyankopon say de di akire no yenye odima mpaye osofu aso ye kase yenye odima mpa ya nipa mpese mbo ye mo mpa mo man Ghana na mpa bo no ayemere ye mo mpa ma so mpa media mpa bo no wo fom ye mo mpa ye say any evil agenda we break out na mpa bo no na pra kitikitiki ehuru ofio na mpa bo na ehuru o osofo ye ba ye say Monday ye mo mpa ye e ma so mpa media Terewa media won say na say TV call ye no wo na make catch say ye mo mpa afa na wo hu mfa so de wo asa na ya me ya say sa afọ no kra meka sa chiro no bebere ene onte o si ye sofo kan yo say ye nima dwuma fakuo yi na nyina obi na odi ni sika bia dwuma na si ho Ghana fo bibifo say ye mo bibi ho ba na ye nyaade odi ni sika podu nya nipa nyina na ye sa so odi ni sika ebe ya ade nipa pinya so mfaso asofo bu ho a sebi fidi oba so ntua kapere ni bibi yira no abegyina so obi abu no kwase na obeka yenhwe adwuma sompan kombo eye ohini ni eni ni team ebo yenhwe asempe nipa omobo yenhwe ye friend say omo anopa money show nyoma omo ka bu o man Ghana na yenhwe asofo ahodo a erade uyisida sida awa firma enye yenhwe doma sida awa nyame afaso ajewo nyasam ketwa aso ye nima dwuma no asofo na ayede ye metwere se no 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 ye wi ya sa ka 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 na ye janso abompa osina afi de di ni nyina kan no mitumufu sa monya nkotosere mpaibo odimane asedama nipa nyina ahemfo ne wona wodi tumi nyina na yatena sikom na ye ho adwen onyameso mpa ne abrabo ahu ye nnuam nyina mu na yeye ne so ye na agye nkwa nyankopon a opesa wogi nipa nyina nkwa na woba enokra nim die num ani amen amen yentie 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 no so otie de ye kenkan no osi de di akiri no otiefo se yenye odima mpaye ene kotosere na jesu asofo nyasa ka ye gira okra na ya bompayo ye bu nkotodwe ene ye de bompaye ene ye odima emma wona omoye hemfo omampanyimfo ye busua ni penyina na ya trans jojo ye ready esu South Africa 21 days automotum what the Tanzania so aka almost 48 hours. Ane so almost went from my mua. Omubu de beto. Ain't eya sunje no. Oso for obusu ni bitu ho a. Unu bitu enti ye bompa mo wiase o mansa sunje mra. Eye nipa nim. Enti hwesem na e was 2 Timothy no.
ɔsɛ na hunu yei sɛ na edi akyire mu no hini yei sɛ na edi akyire no mmerɛ mu yɛ den bɛba mmerɛ mu ɔden ɛbɛba ɛfiri sɛ nipa bɛyɛ ahopɛfoɔ sikapɛfoɔ ahohoafoɔ ahantanfoɔ abususɛnkafoɔ awofo asɛm ho asoɔdenfoɔ boni ayɛfoɔ wɔn a biribiara ho ntema wɔn a wɔnni dɔ apamsɛefoɔ nsekubɔfoɔ wɔn a wɔnhyɛ wɔn akɔnɔ so wɔn a wɔyɛ wɛmfoɔ wɔn a wɔmpɛ papa afatwafoɔ ɛniɛdenfoɔ wɔn a wɔhoran wɔn a wɔdɔ anigyedeɛ sɛ nyankopɔn ɔkekare wɔ n'anim kyerɛ nyamesom papa nanso wɔpa mu ahoɔden asɔfo wɔn mu nyinaa te asɔre fie wɔn mu nyinaa duru afiada omu nyina kuta buta ekọ akọye salaw edu kwese da omu kuta bible enye sida na omu ba omu ko Pentecost ko Roman Methodist CAC ena omu ko ni nsole aka wono soso a omu ye traditionalist soso se ya na nanom som soso omu soso omu ko asetena osofo nipa nyina se osom asoso no ose hwini yei se na di akyire no mere mu ɔden bɛba na nipa bɛyɛ de bɛn pɛfo na ya ti wesa oyusu no asofo ene nipa ema nipa ense sifom nipa sori tie nipa egu amanfo nyuma nipa se nipa kum nipa etwafo apansɛfoɔ wɔn a wɔnni dɔ ɛna yɛgyina nyame asɛm fa srɛ Awurade sɛ berɛ yɛti sɛ yɛ mu nyame ma ne nsa so ɛma w'abusua ɔma ne nsa so ma wo ɔma ne nsa so ma wo mba ɔma ne nsa so ma w'adwuma ɔma ne nsa so ma ɔman Ghana ɔma ne nsa so ma Kristo asafo ahodoɔ ɛwɔ Ghana ne wiase nyinaa ɔma ne nsa so ma akwantufoɔ wɔn a akɔpie ɔma obi man so obi kuro so obi wagya w'abusua nyinaa ɔma deɛ ɛkɔ unim ɛna ɔso kɔ akɔdi paaba anso paa na wodie no nyama enko yie emo ya de ahodo ato nipa so nipa bɛyɛ den awasase so kese Awurade Yesu enadwo adai ya ba wanim bio sɛ yɛ de na wɔtwe ɛhyɛ wɔn nsa Awurade ma wa basa so ɛwɔ na wɔtwe so Awurade kaayɛ ɛwɔ na wɔtwe ma yɛ ho ma asɛm na yɛda wase sɛ wahwɛ yɛn so ama na wɔtwe na kɔ aporɔ abɛto yɛn ayɛhyɛ na wɔtwe foforɔ ase bie wano na da Awurade ase in the name of Jesus Christ. Prayer number 1. Ose yemfa ya kwan hye na Awurade nsa. Yemfa ye ho to no so na no no be. Kasa Awurade Yesu. Ye peja sompa media. Tana one media. Eba wanimo. Ye peja executive board. Eba wa Awurade wanim. Workers awo adwuma no mu. Media ye de adwuma. Radio stations ahodo. Awurade man abasa so e.
na watwi wo yesu demo nyame ma na basa so ne fo ne hyehyeye eji adwuma kuo yi efiri panyimfo so ekosi nketua so edwumayefo so yesu ewrade pengoma yesu demo bia wa no ne bompa Jesus Kasa urade Yesu. Urade Yesu. Yede sumpa media. Yede sumpa media. Tara one media. Tara one media. Dosu ko Yesu moja. Dosu ko Yesu. Fidi ahodoa. Fidi ahodoa. Chuma no. Yede shawa urade nsa. Yede shawa urade. Juma yafo. Yede omo shawa urade nsa. Yede omo shawa urade nsa. Ma obambo. Enye kesi o. Na wotwi. So inshirensu. Bosumi. To inshirensu. Agwa juma so. Yesu. And I bomb. Prayer number 2. Kasa urade Yesu. Urade Yesu. Matthew chapter 18. Matthew chapter 18. Verse 18. So. Verse 18. Wosi ya chichiri na asase so a. Wosi ya chichiri na asase so. Obe chichiri no soro. Obe chichiri no soro. Na ya sane na asase so a. Na ya sane na asase so. Obe sane no wasoro. Obe sane no na wasoro. wotwi. Na wotwi. Ye peja ye busuya. Ye peja ye busuya. Ye ma. Ye kru ni ye yirenom. Ye kru ni ye yirenom. Juma ye fo. Ye juma ye fo. Eni ya boafo. Eni ya boafo. Eba wa urade wenim. Eba wa urade. Obone fo ni hyehyeye. Obone fo ni hyehyeye. Na wotwi mo. Urade. Peguma ye. Accident. Esan. Musuo. Amaninya. Ekabo. Yade. Urade peguma ye. Na wotwi. Yede ye busuya. Ye wa no na bo. Pray for your family. Pray for your family members. Pray for your Jesus. Shout, we break out 3 times. We break out. We break out. We break out. More space in the soon, more type. We break out. We break out. And answer, I break out. I break out. Prayer number 3. Your bomb by a cassette. Erade.
Okay, Noah. Okay, Noah. Na watching. Na watching. Free Dwadai. Free Dwadai. Eko se memeneda. Eko se memeneda. Erade kai. Erade kai. Ye different ye fibem. Ya different ye koye nyuma so. Erade kai. Erade kai. Sikasemo. Sikasemo. Apomodemo. Apomodemo. Ayaresemo. Ayaresemo. Yeso demo. Yeso demo. Kristosomo. Kristosomo. Erade kai. Erade kai. Na watching. Na Be watching. wado na bompa se. Jesus. Kasa erade. Erade. Na watching. Na watching. Na watching. Na watching. Medifre. Medifre. Enye nshira. Enye nshira. Mefiba. Mefiba. Enye nshira. Enye nshira. Mefre nshira. Mefre nshira. Mefra dom. Mefra dom. Mefra dance. Mefra dance. Na watching. Na watching. Erade kai me. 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 Appointment bi. Appointment bi. Ami wo bia. Erade kai me. Erade kai me. So de. Amen. Amen. Mami adansi. Erade mama dance. Na watching. Na watching. Kan amen prensa. Amen. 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 Nyame shira ye bompa ya pagya oman Ghana kwa Awurade My ni God. ye jai opinion leaders aba Awurade ni ye sra Awurade sa sunje oman Ghana nyai Awurade ma ye nkura sa sunje ya mu amayofu ahodo e wo Ghana ye do mo che Awurade nsa the ruling party NDC the biggest opposition party MPP and one aka nyina ne foforo mo say e ba ye friend say the base so say de ba nyina ye do mo nyina kwa Awurade enim say Awurade ma asunje Ghana enyano Ghana nkutemu yensese omanpanyin na pamfo nyame moa wo no mutimi hwe oman Ghana so na nyoma nkoyie obonefo ne hyeche etie oman Ghana de ye de mo hemfo ehima emo asofo kwa Awurade enim bia waro na bompa ye Jesus Christ. Everybody, Jeremiah chapter 29, verse 7. Was your mom pie?
emfa oman no na sa oman no nya asundwe ya yetim so yebenya asundwe Awurade ye de oman Ghana ehya wonsa ma asundwe oman yanyan asundwe ne ntram emo mpanyimfo nyina yesre eye nyansa ne nimdie ne apomoden de ma won so mo fa hwe oman no so oman no nkọ nanim yesre Awurade se obibia odidwuma so de bo oman Ghana nyame mbo wo ho ban a wo ho ma asem bosomi ina wo twi wo Yesu demo ene ya bompa e ka amen kese pa Amen. Sabia me bia title for natum be sima kakra bi na nipa bi a wo pese wo frɛ sese ya na oya dan wo frɛ se na wo twu pese wo di bibi hye Awurade nsa no na wa frɛ wo pese na wo twi wo frɛ na wo di bibi hye Awurade nsa bia wo ba wo adwuma wa pomoden a wo frɛ mesrɛ se o radio no obedum no ana obefiri ho se na be ye bebo ebe content wo frɛ de wo pese Awurade nkai wo no say na what tree bosomi me pesa Awurade kai mu wo ade yi ho Awurade kai no mani ni 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 0553 53 53 53 53 89 Praise God. Hallelujah. Udini baby okase flow na dia no person na de kai. John person ya me kai me yare pa. O kasa free hino. Me wo botwe. Asori botwe me no bompa udin the same mama. Me di mama sewa. Mama sewa me bompa ye edo dos ko Yesu mojam e wo enkran ho nya me sawo yade e wo botwe ho obonefo ne hihye ye bi e fa yare ho me twam fro so. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fro papa. Praise God. Awurade me suma wasam kwa wakwa nchen ose yade tete no na pomoden Awurade yade san to so wo Yesu demo. Amen. Praise God. Praise God. Hello. Odini baby okase free na die no pasa Awurade kai. Hello. Kasa meti o mame. Dampa cho me yare me sempaibo. Awurade me suma wasam kwa wa franchen. My God. Awurade ayaresa enya wo de enwumere wo Yesu dem na mabompa. Amen. Amen. Udini baby okase free na dia no pesa Awurade kai. Me kasa free Kenya se de rapese Awurade kai me medwuma. Na wo twi medwuma nyi. Awurade wa fra Kenya se o se nsa enya adwuma man nsa ne nidi na wo twi Awurade wa fra nsa na adwuma eye mpeja wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ujira so entonka. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free dia no pesa nyame ka na wo twi. If I saw your friend Naomi, if referring grandson, I saw me yale, yale, and I say, me massive yagima. Awurade me suma wasem konkuransa Naomi nchen. Awurade ose o man tampiam na ode saya yarwa. Mame Naomi ji wa yaresa. O man so nyame mi adwuma kwan ma won. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free ma oneso kakra. Me kasa fresh adoti. Me baba yare fen perpetual o kwa. Kame saya resam. Awurade baby bi a perpetual wo biara me bompa ye sra yare sase entono so. Nyame sane yade. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na o se Awurade jama. My dear Abubakar, because I've said myself. Kasaba. Abubakar Alasan, because I've said myself. Kasa. That's the one number so far to the Obama.
Erade me bom paye se erade mfa ne nsan kan. Jesus. Erade mebu sense nuabobri ani nyina so no enya adwuma. Me bom paye se nyame mpa duabo fro so for Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Ojeni baby okase fro na de na ose fro rade ho. Papa ya friend me ama ka se fla shama. Ashama. De na mama ama opese rade yama wa shama ho. So mini boy ya friend na say ye high diamond so on tremon peso vetre. Erade baby bia onua bema no wo biara nyame fa ne san kano. Amen. Nyame ma ne ne so enna ho. Yes. Wo Yesu demo nyame mo na transe wo fie. Amen. Amen. Praise God. Praise God. The producer obe check line one na ma me ye. Check line one. Ma oneso kakra ma me odi ni baby okasa firo. Acho me di ekitiwa me kasa si tano dumase. Tano dumase meti o ma me. Papa acho me na bibi ada funa me na asutei. Me se na sono. Me no bon pae Erade oni ye yare safo tano dumase wa fra ne nine. Nyame yare se tu me ni twemfa o nan so. Erade sa o yade. Amen. Amen. Praise God. Me no bon pae Erade oni ye yare safo. Praise God. Twe ho fra fidie no ho. Ofra petre ho fro wa fidie no ho. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Kanti kan udini baby okasa fre na dia na opesa kai o. Me de kwa na kasa fre to chimai. Mo. Na mi hia ne se papa me ye bibia yi me abrabo me ntiase. Awurade a shebre oye shebre sesanfo. Kwabra techimai. My God. Nyame ma efre na de obeye bia enye yi. Obonefo ne hyehyeye bia na yetwam fro so. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na de na opesa Awurade yema. Papa we geneti ni pese akra. Okasa fre Accra. Akra De na opesa Awurade yema o ma me. me di not mo me na no mo so de. Ina me ndem mami. Awurade me soma wasem ko Accra wafra ne mane ne nananom aso denyo bonefo ne hyehyeye. Awurade fa ne san kan ma no wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na de na opesa Awurade enkai o. Papa me pacho me kasa free sisters Kenya ase. Mo. Papa me yale me chika se ya me yese me koko yese wosa. Papa me ntimi kura me so. Awurade oye yaresafo me bompa ese nyame yaresa enton so. Osa tumi etai osa chi entunyira. Kase mu ochibremon de ye obia Awurade tumi yaresa no ntwemfa oni pedue no. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia no pesa Awurade yema. Papa me kasa free tafo. Me de antiagi. De me se Awurade yema me ne se me baba ye bie porta ye wurema verify ho afi na opese o clear region wurema iwa. Awurade a oye nsenkyere ne Nyankopon. Jesus. Wafra porta ya abie no. Awurade ma utumi ne wa ho de ne mmoa no. Ano so senya na fefo se awura mu a onye wo post no Awurade so nya ne sa. Amen. Me father last caller. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia no pesa Awurade yema. Pacho pese free ya masi atani papa. Dia mpese Awurade yema mi se madwuma. Afi enumre ya abechi die mi di neti so atum. Awurade no a nkasa mami. Awurade me soma wasem ko wiamo ase wafna ta na adwuma sem me de na ware sem kan se Awurade kan ne sika se na ware sem Awurade pagya wabasa na ni nua soso ayache no Awurade a oye odimofo Awurade dima no na Awurade yine free obonofo ne nsem o Yesu demo. Amen. Amen. Ya besra samo amofre nyina ye nteme mfa ofrefo bia
ɛwɔ studio ha na emom ye sign out a mo fra me ne me team ye ne mo bɛbɔ mpae na ma ba ko eka ho a mo fra na me stre ne nyina ye ne wo bɛbɔ mpae ba ko ye 0557 30 90 80 na me stre we nyina no ofra ye sign out a ye no ebebo mpae na me kai was say next month first Friday of the month no watch night kakraka mega watch night on the 5th June. Save the date and be she watch night baby uti ye free be obetimi aba adechia osanko oba ufaka bopon juma oba bebo time na ya shase ahomache 4 ya pon obetimi asan akọ ano be she nyame nhira peja wonsuo ne wo documents ne mo so mpae Erad onipa bi a wapeja ne nsuo. Yes. Me hye onyankopon asemu tumi. My God. Se mo wura nsuo no mo. Jesus. Nsuo no na ne Yesu moja. Yesu di mo. Nsuo no na ne ayade sensuo. Amen. Insano nsuo no na ne nsenkyere ne. Yes. Amen. Odi nsuo be ye biara. Jesus. Nyame ma wa dance. Yes, Lord. Documents bi a wapeja bi a me friend nyame a dance egu so. Nyame tumi egu so. Me friend nyame a dance egu documents no so. Wo Yesu demo na mabom pa de waso mo bia nyame ma dance ento so obi apagya ne phone ye o hwehwe biara Awurade ma won sanka wo Yesu demo na mabom pa ye me so say amen. Amen. Pagya Proverbs chapter 3 verse 24 so say ye beda ne na be ye nde samro kwa akoda me do fi ho odam ho hye Awurade nsa mo nso asabre ye awia amo wa adwuma mu obi man so mo ye adwuma nyina nyame nka mo ho nyame ma obi ahoma asem nyame kosi se me no besen hye biom no nyame ma wa dance se na abofo no ka kire Sarah se kosi se besen hye biom no na okutaba ye besen hye biom no do wa dance ye eba o sida awa yeso wo Yesu demo ena ya bompa o same time your best sign share some first service so you're 5 to 6 yes you are Toma your bishia have a good night bye bye.